South constituency wanu kroya kopiem ewo Ghana mrashebedefia edom kete pian wamo bano dafo enono onimonyamfo Haruna Idrusu yakoye nim ewo anwumere no si Ahenkan Kasiebo wo enjoy ewo Ahenkan aduokono miensa atiripo miensa kasebde tetete esuo na wo eye ensa foforo enso emu ono ankane Ghana mampanyini Esram seja tabale bambo ade hyekonkron Owura John Dramani Mahama ene nansen opanyin no okasabia timsa sabi kafracho ase yaudie kakra bi ewo opanyin ni mu ensam yihye ne mena sepa ti wo yiba akode to atimsa yes enti nansem oba botin atutu bi ade ko eye atemuafo ewo mu o mai kokko Ghana mu yanom ne mnanimfo bi num so ka kiro mo san momotom dwumadie mu die ase mo gina fa ana asem betom anim a wasem hwem na atemwo mu bu ne pepepe me mu da wo ye fenchem no na mu nyina ma huri se kwam na makogina ba akofo afa ekoba ne sa emma Ghana ye dwumadie ye di ne ye hyehye no amamra no ase ye nhyeda fa anya dwuma papa ana opanyini kika nsem we nyina wie ye no atotwodo ne ani ntagugu damfo bi nim so abekiro madwen pa ene enura da kura mpo no eye abalo ya panyina ono so sa hwe atentene ne dwumadie so Owura eye gofedame won so kura bekire na adwene na eye ankane eye opanyina no ana etua Ghana Bar Association for eye Sam Okrujato wade atodwa kire mu se wono de na asam ya ba akopɛ ya futusam ana waka kire eye ankane Ghana ma panyina Owura John Dramani Mahama wose ne pa se bano eye amamramu dwumadie mu eye sa judiciary no omudwumadie no omujihye mu a opanyina okasa sabi kafracho ohwena no kasa ye no hwe pa sansam na koba so ka kansam bia na se koba se gidi Ghana fo wo ewo atemuafo enim lanimfo mu no se eno so kotoba ha ene de haw ebeba pa sanse womo ene onkrofo mu si eye nyankopon na mu ewo atiasfo sanse so sanse so obi hu kodi ya nyankopon ne bebu na tan na so atiasfo sanse so nko na se ho ba asempe eye atemuafo ewo mu a mo na bebu atan eni se koba so kansam bi sa na gidie no efitimamufuo mu a Ghana ye bebre pa na wo kyerem se onkan so se ma mampanyini dada mo nkyere na dwene emfa eye sa atemuafo a ewo mu o mai kokko Ghana mu yanum de bi onkan sa wo so betima kyere na dwene mom obetimi apɛ kwan papa bi su asabio obetimi de aka na adwene na nya se wo gyina ba bia na wo kan sa wo se koba ne se ba adwene pa eto ndo obesere enti mo nye eye atemuafo no so mo fa ntaletale wo mo se bi o mo no mo no mutimpo nyina ne se amanyofo bi na de o mo ko ye nti amanyoni bi ya de bi na se o mo na fa na nti no o mo kwa kogya na fa da bi wo se se timupo no so opanyinyin fi na adwene mu eno betimi aboa magane ye se ne adwumadi a ye die no akototi. We have a forum. Over the years, we have our bench conference where we sit down and if we think that the judges are not doing the thing that we think they ought to do, we discuss it. And there is supposed to be so we make recommendations to that effect. It involves both of them and also the bar and also the faculty at that time before was only a Lagos. So these are the institutions that we have used over the years to draw attention